Too much GH. Me did that say Japan. A breppy and Bessie TV. Me share too much GH. The move for. Hey, almost sports and as entertainment. Hey, the move for. Munko so show mo. No anybody debia. Madam, I say love you. Ebusia for ene Adofo no munua ba ekweskapa ne nso menemo edi ehia yi na sede mu hu no ebusia for ya ba bepie mu ewo Obuoba Adofo ai ye nua be ma ye papa ya de nyina one ba kope ene de ya ba bepie mu ewo ne yire ye ohene wa ne aye ase na sede wusi ehu semfonyi no etwa ede kɔ no nipa bebre ababa behia mu ewa hanom a kyese wo mo eba ababa jam ye maame eye erabna iv eye obene wa Adofo a wanya ne ba bi ko ene na Adofo anuanom ene eye emma a kyese wogya wo mo ewo atire no so no wo mo eba ababa jam eye wo mo maame ana wo mo de hia woda eye adaka emu enti eye enkomodi die bia ebekɔ so na busuafo yemfa enkamem ye de beba abesum enti kan ye ho na yenko busuafo eye hia ye papa eye ya Sarpong ye ne no eba betwetwe eye enkomo opanyimi ma wakɔ aba Majiso Yesudim bibi abɔkɔ de ye ho adom bɔkɔ migidi ye pa se ye maame a wato enti na waba bepie mu ewa ha na nkita hudie ben na awowɔ ewo ye maame no kwase mu maami eye da kuma rabna suban a wode atai ye nua Adofo chi no eye ade a ye sonko so maami nani monyam ne na ho ofe nyina mu no odi Adofo chi nsumo awiemu ba bia e bebo ban bia ne ye hia Adofo maame ne ka ho na ni kunu no ye obi a ne ho dwo be 2012 no na mentiapo ota musika pudo pa heda mom di finkan bre me komase di mete se na yire na wo no na ya ho mete sem de kwam bia na se me bana ye betai na chi ne ye tie maame na so dwe mu se de ne mo beto ya ye enu nti na ye ha na eye maame se de nkofo e ka se wo ye na ye mu ye odo ne yi no wuni ni hia ye no unya saa encounter no e wo ne nchen ana me ka se mre bi o mo frɛ me fie maame kɔ fie na ukotu nipa na de we a usitie efie kra ne ma me hu no wo ne ho no obu nipa enkankan nwumtofo ohun se ni kunu nwumtuti nti ukɔ ne nkyɛn a de obeye no wo mu fie wo da abeka ha me ba ho sometimes bi na metaa ne ni kunu nso ehia wo yi ase bi a ɔka ne ho nti oye obi a in fact nyame nyese wo wo nti ne ka ne kyasem nanso wo krade ankwantimi ni that's the reason why I my oye ni papa na ye nkwanhye sembe na de be ma ye nkwada wagya wo meche ni ekuna nso so a wogya no wo akire de metima kan ne se ewuo ne de eye atwede a obi afo nipa bia ni a obekene ebo e wasase so nti futo akra me wo de ma ne mba na ne se omonhwe asetena pa no maame no papa tie ne oni nipa nyina tie na omonhwe so na saa din no ento omo so na yenim se nyankopon ema omo enye nyankasa awurade behwe omo so ama anigi aba omo asetena ama omo ayekese ewo wiase ye papa ye hwe eye enwumtuo yi mu a se de nka momoto mo nyuma nkane no ene de yi eye entisa emrante wane mama wade na da ne eye ntokwa ne watimi wakame aye ene ye bifu we ade acha ye bifu we den kakra na betimi aka ade aka ade ameka ze enwumtuo de nka eye abotre ne ntase ti mesre minuane nwudufo nyina ye mfa obuo eni ahobrase ne kasapa entna isanse adwuma ne ye adwuma bi a eye ahobrase adwuma ndi de mesre omo anse omunya odwo honhom ni ahobrase na ye mfa entna adwuma ne mu na me peso na nse yantem na ye VGMA awards e call so achese ye de eye position ni bebre na obi artist of the year say ni say ye de mama nkofo bi na enum ma eye nwumtuni eye Sony Bedu o we share eye Kwame Eugene eye tiri nkwa eche ne say onfa eye ahobrase enante na enum ama chese obi na tin so de na no batum o say oye Kristo ni won hwe na won boa eye Christopher omo wo enwumtomu enti pese me hu say Christopher mo ne eye omo a omo mo bo Christopher enyom ene omo mo bo wi asenyum no tweka entimi enda montem ana oh me madwene de mi hu ni se ye nyina ye nipa baako enti se bia se Sony Bedu kan bibisa
or confuse the Bible see in any do who go in any babaco and come from so be any home and near Obi net and so cano say we Christo ni onre no mwa ni nuanam nyofo no so eye say o kasa ebia enne na ode kan ni ton no e na o manimra form say ye nua soni de wo kan no de yate wase pa na esrew gospel for no so mo no bebre wo help dia masa ansempa bi nkoma wo mo anka eno so nya bandi yenhwe na afanu ni nyina yenti obia ase na so bemra eja iri nkomodidi ni se no de na be ka cha hwefo na etiefo a wo mo etio ade ameka ne se abato mredu ye nyina yemfa odo ne ntiase na de onyame be yi na man bia yenso ni mu se wo pe nana ekufu ado a oba fani die ne ayeye di nachi na fa seda menyame se jo mama be san be bio a fa seda ma no se friends chirabosom so na eba obi obebe bia yensom ne mfa na ase menya ka se obo ade no oni nim ne ye mayen na emom yankofo a omo ba ke yen binu ya no omo ba ke ne tie dia mu mi sa omo bibide tie omo ba ye no omo so boto Mama wa kwa Number chodin dey say. About chom the mama kids. Okay, number cho eye ya oba ye hwanti na ma wo bebe mu aye papa na aye mama a wato baby. Omo mi eni nyina. Ya papa ya papa. Ya mama nso ye mama. Ti omo mi eni nyina ye busuafo nti ne yaba. Awrehyeche sembe na ade bema ye papa no mo ne eye nkwada waja wo mo wachi. De meka chom so mo chichiro mo road dem damansan ko mo awrade na de ma. E na oje nti de ode aba ye bia e be fa na saa. Ya beda wase ebusiafo se de eye mfonyi no etwa ede ekọ na ye papa ya Sarpong one eye omo no omo tonyom e na wo mo atena se ache se uhu wo mo ye etwa ede ekire wo mo no ubetimi ye hu se de nyoma ekọ ano. Okay. Ebusiafo ene de ya baba be hia ye mame eye akosia Japan 16 years on de wonyini da ye ne no ebe twetwe nkom mame ye ma akọ aba ye nua bibi abakọ de na me adum no mpa boy wa hwe wo mo nso yes ejai suriye cry yes ejai him yeah eye mame eye rap na anase ye papa Adofo nti na wo ha na ye me sweetheart me kunta mo ha Adofo nta mo ha ukunu nti na wo ha no okay na eye ye mame a wanya ne baby koi wa hia ne pen woni na twetwe nkomo pen sen na wosi efa etie na me say no kwa no kra me shede nim ne sa I think said twice been a share or a year bias that is it but the met can say ednipa eye wo hwe say na kan asem even the stepchildren crab can be fan ho they will be at my sort to form nkofo kan asem o pada me say oye ma me pa oye na pa oye jere pa me ku ahwere de me friend because so who me friend na jere ba kope Adofo here one of the good performance in Ghana ya ka so nyum papa so wa Bobby ya ka performance on stage to the jai and oye obi a yet me ka say da na eja na no nko abedi arewo o se ba ne be ka no ho ne na atumi bedom ne tumi tikosie na jire e wa sumdwe mu otum se eye no so ba kama musicians so ba be support no de senya man se akopọ man arechichire man no man na hode man no pe ne senya na o hwa eye ye se de wo ka se wukunu obetumi ayi sa ya we e de afri ni mu ana wo hwe de no ne jene tie na yesi yakopọ na bo refi yakopọ bo refi da ke mbebre nka ko mama me wi na misua na me se me rentumi fida ba se metumi mete ho na me nwanum na so en na gusu ti asede a nyame obo awafre ebe bo akomadwo amaye papa if se fa kwadru ne de edene se oba na 34 years enya de ketwa wo so no pa bia no a na papa so yare e mamia na hwe no ne ka se e ma no ke be papa wo se no se de na mama ne je papa no otu se okofa do anyi kura posene mama kura ko nye sa mama na hwe papa ne ya maye na yen koton no mama firi mu a ya kakra ahweho yo encourage se be na de be ma eye nkwada wogya wo mo e wachiri oh nyame do nim ne ma nyame ahwe mo so a nipa nye na hwe ho nyame na hwe ye nyame apenkofo bi omtete ho mo hwe papa na kase na ebibia ti nyankopon na wo hwe no no buku so ahwe mo amaye na omenye papa esi any step daughter ne kan baby o say ye be bobra pano a odia kire ye no na dachi bi no unu ho da nti I think say nyame be hwe nkola ne so amaye no ahwe me papa so amaye no ma na ho de amaye yo me mama eye fa futo ma eye ahwefo na etiefo a wo mo ehwe
If you so make an effort elections on Mesramo, elections here be asumdwe. Nyamine sihine. Mema yen fa nyema ensen fata ense Ghana. So Ghana eye asumdwe kro. Okwa abrochire broni bia be I'm coming to Ghana as a peaceful country. Yen ko so nkra peaceful country no. Young ones so mesramo man mesramo enye sika enya nya anwofe enya ka na enya dan ena be ma be eye de oye. E say die enro to na dos mesramo mre mo to mbo ase. Ena mepeka ena ene ya pese mesidan mepe bi o sika enya wo de be ma na nya wo de yo bi de mesramo men fe drone ko kunu style am start no sa guitar na mo bor mu nya bo let's a string ne beti na ye mre ye wase na peaceful elections there mesre meka na me sham bebre me da mase mejo so ahima yanim se wo media ne mu de na ye papa ayonko fa pe pa na da wo ne ensem ye yo madam asena sabre machia ahwefo a omo hwe sa don hwere nyina se ye ka ye papa Adofo a baby a me papa Adofo enya ekita hudie pa na menu ya bi ewo Italy those days na onya yie ewo asante achim ho baby it was fresh me say baby a me papa Adofo bi an opese ono na bebo oban na senti me hwehwe no na me ko fa no emra ti me ko ne ho. Na in fact adam ikodu the way I me papa yi ene ne yere esije me ene me kasa ye me ko na papa no ko eni ho me ko to oba no oje me tena se ejeta mi akosi se me papa be to me a ye ne di nkoma oje peni atam ne so ye nso no je se oba be ye adwuma no sania na etie free ono ma engita ho ebe da me ne me papa ntema chese ba bia me hu no me friend no me papa ama no so age me so oba etitama ye te se ye maame no atofo mo no ene na ye kura na chikura ye ntimi nka se ye tena fie ana ye wo program bia ye ko na ye gya ye papa no ko ama o gya ye maame no kwan etina wo se ye nyina ye ba na ye beboa ebedi ye papa na chi na ye hwe ne ye kura ye maame no achi kura se me tu kasa ni mu ase a na chese maame ne krampo yo bi a chese wo ne no ade yankofa me ne no anya nkitahudie epen a chese nye obi a minimu no enti wuti ni wo for the first time na edien na eye wo in fact eda me chi ye no de me makomatu gakra esanse na me papa no na minimu so no kra ne ho mfa no a me maame no eye dey ehwe no na fe onu mom asa fa ho abeyesa no ntiema eha me kakra nanso onyankopon de obi antumi ni onyankopon en challenge nia ono awurade pɛ no na ɔyɛ eti na kyerɛ sɛ ono awurade na afrɛ na obi ani hɔ a obetumi di bibi asaaje no ɛde na bɛnkwa mu bio ye mama iv ɛde na ɔde bɛkae no bra sɛ wɔn kan te ase fɔ ho bio oh de me de bɛkae no ayɛ ɛda me hu no first day no ahohoya sɛnia osi entertain me ana wɔgye me ekosi tamu a me papa no eba beto me no saa de no pɛ na me de bɛka no sanse oba bi wo ho na wo ko hwe ni kunu na akoto oba na ofie a ne obɛyɛ kura no o ani nye kura so obɛtwe nanso me maame no yesi obi wu a ye ka na kira asem de ba we de anya se wawu na me ka na kira asem the way a onne metena ase ye entertain me akosi se me papa no ba ntimi de no de da bia me de ka me maame no Meso medamase abusia for eye papa Osofo Moses ene ne de ye ne no etwetwen eye enkomo ne ye to aso e papa me ma akwa aba hello yeah nampa cho wudin de say if I be Steven and anase S voice nampa cho eye papa Adofo anase ye maame eye Rablanti na wo ha yes Rabani Adofo ntina wo me pa cho nkita hudie ben e na wo ewo mo ente oh Adofo ye me papa prekope in fact I am my mentor na o ye ni papa Medina chache wa kire me niam bebre e wo nwum tom enti no o ye janso a bibia beto obi a obekọ bia me ka say ma me yi say na onye na wase probas Friday Sunday Saturday
nti no meti sɛ ne yere aka baabi na sɛ meba na me so mebɛboa no na ɔyɛ ne yie no na kyɛ sɛ ɛyɛ maame de wo hyɛ da ne nkita ho kɛse bia nkita ho pa maame prɛko pɛ ɛkɔ fia ɔyɛ aduane de ma yɛ ɔma yɛ nsuo in fact ɔkyɛn afrɛ de sɛ maame ɛde ma me ba ɛnɛ wɔdi hɔ mesrɛ Awurade sɛ wofa ne kra nsie yie na yɛ papa Adofo ɛna ɔte ase sisi a ɔno nso Nyankopɔn nso ne mu menim sɛ daakye biara no yɛnyina ɛne no bɛhyia nkranhyɛ sɛm bɛ na ade bɛma ɛyɛ nkwada ne ɛyɛ papa yɛ ade ato nea mɛka kyerɛ kwabra Adofo ne sɛ ɔngyae ɛfa ma nyame nhyehyɛ owó da amansan kɔn mu yɛn nyinaa yɛbɛkɔ kakra yɛn nyinaa yɛbɛduru hɔ na ɔka nakoma nto ne yam sɛ nyame na ɛyɛ adeɛ nyinaa ne mma nso saa mehyɛ wɔn nkran sɛ wɔn ɛnya awerɛhyɛmu wɔ Awurade mu sɛ ɛkyea na ɛmu yɛ ɛsen ababu nyinaa ɛdɛ ya papa ɛyɛ yɛ ba ɛyɛ yɛ nwunto ma nanse ɛyɛ mentime ho ase bi asɛ ɛyɛ ntɔkwa nkitikiti bi ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ anwuntofo no emu ɛdɛn na betimi aka ɛda fa ɛyɛ because of ɛyɛ wɔ producers a wɔ produce wɔ mo no anase yɛ den ti na ma saa wantwi no ɛba ɛyɛ mɛka ne sɛ ɛnɛ wantwi a aba yɛ industry no mu ɛyɛ sika anaasɛ fame ɛne yɛ pere yɛn yɛ bere so no nyɛ saa na teɛ na ɔdɔ wɔ hɔ ntiaseɛ wɔ hɔ nɛnɛ no yɛde politics awura yɛ nwonto mu nti amadeɛ yɛ nyinaa ayɛ sɛ ntɔkwa ayɛ sɛ yɛ fight obi wohwɛ yɛn nsɛm a ɛba nnɛ de yi a ɛnhyɛ da nyɛ nkranhyɛ sɛm biara kyɛn sɛ obi a wayɛ ne yɔnko musician ayɛ no biribi na ɔde ɛde bɔ nnwom de etia no na ɛno nso no ɛma akyire ma na ɛma no ɛba no ɛnya esuahunu ɛmfa nkɔ wɔ m'anim sanka bɛsrɛ sɛ wɔn nyɛ no ka na yɛnhwɛ yɛn mma no na yɛntenetene wɔ mu ɛwɔ because ɛnwutoɔ mu ne a me ankasa mede shape mu abrabɔ ɛna ahyepe nkrɔfoɔ abrabɔ bebree even anansesɛm mame dɔkoro no time anansesɛm no mo me ma no mo tie pa ɔmo fu sɛ ɛwɔ hɔ ɔmo de bɔ ɔmo bra ama binom ɛsi wɔ me yie nti mɛsrɛ sɛ yɛmfa nnwom toɔ no mo ɛdiketi Ghana man nyinaa mpanin ne nkwada nyinaa na yɛnya ntɔkwa no na sikasɛm no deɛ sika yɛ dɔkɔtoɔ ɛyɛ deɛ a yɛnsa bɛka thank you Pascal Brantier 2020 former for Nana mena me ayo okay ati ma menti na wa ha na ya papa nti na wo ha omumienu na nkitahudie be na eda wo ne wo mo entem nkitahudie a eda me na wo ntem ye ti se oba ena janina se me kan Adofo dia Adofo se me obi a me buade to humba bia opema sem ewo enuntuo ewo me nantiam bibibia mu ba ono no me yakwa oni ono so yakwa oni wose ono wonwa me so menwa enti onya hu me a akina popo edin o de frɛ me ano enti ama opema sem too much ti me na me te se ne wife aka mu no enti atututu kwan de but enra ye bai e be ye we keeping ti na so no na wase baba chia no ne ma me na jaw mo chi me ba ya the fruit na me ba ye dodo na ye no ma twetwe nkomo mo ka se ye maame oye na ye mu ye odo onya basabasa wo ye sei emra wo nso ni ni hia ya wodi nkita wo hu saa ade no nso so ewoni mu ana wodi experience a different thing ade me hu no maame ni hu se ne me nua no mpanifo no di kaka no eye ne kretrodo maame ne so akọ hwe Adofo na woni ho a the way we see our come say ama wusu ama wakonwa tena se wonum se woto no to aba ne kunu ho a wonim nkomo akọ ade ba ya che say the way we see our come on no ama akọ nya wre chechire enya men na net say obi wa odu ne fie na akọ che ne kunu ya star na akọ hwe no oni ho oni dabi maame awura bra no ntisa eden na wo de be kaye maame ade am be de be ka ne pa ne say ono so no se ne kunu frem na kina popo no ono so hu me a me kunu akina popo jana dia na oni ho dia no krenya me no fa nkranhye semema eye nkwada ade ato wo mo nkranhye shema me ka kiro mo ne se nyame na de ma ono aso na oje sebe imprediasa me akasa me de ye afutu bi me koyi ase aya me ta ka se
emra wo ye moja da ma me ye no unim mfia onu nyakopon e kan ya ansa na oba asase so na wo ho prewo se obeba asase papa ma me nko wo da ma me 30 years wo da ma me 20 years and wo da ma me 25 years wo be hu no bi me ya twra boda ho 20 years unim asem a me na woda ne ma me ye no onu nyakopon kan se ba se ya e ya we chechire obi abekọ yo ya papa ye beda wase nyame nhwa Fitiani asese ni din and your friend say mechanic. Sana prophet kumichacha ma sesa me YouTube no baby a me hwe bia ma change afro and ma ba too much GH. Hwe na prophet kumichacha me so me hwe.